worship that never ends. Or say osom a eni awieye. Abusiafo yebema mwakwaba na afi yede nchiaso nkonso ama munyinara. Kote munyinara yenu esua enwom enwoma no. Saa na otwimu no yadu adusua etoso adu mienu. Sa ohwe adusua no atifi asema o se worship that never ends. Ana se osom a eni awieye. Ede ebe ni osom a eni awieye. Yede mu mpensempense mu no ebebrem sesia. Sebi woba eno no yenta enhuni ye ya na muntu ya ko ya banyina nyankopon ani wona so a o hwe ye be nti se nim se nyame eno ye obo ade eno wa bom ye se besunwa na wa ye no enye kura na minka bi ma e ba sa na wotia. Apart from stress or suffer go through no other church members stress will go through but preparation no e de enwum foforo bi hye wo. Okay o man de share adofo no mo amohwen a mo ben ni mo amohwen wa chichi nyinara yede enchiasonko nam yen aginkwapa Yesu Kristo so ede ebre munyinara yebesan Adam asenso se de biara Adam de mafidie ede to London Ghana memenda kwanjefo Sabbath school ena feature semu empensem mu se na emidi kan ekayen the whole of quarter munyinara na atwe bosome miensan yetwe nyinara na ye no esua nwom enwoma no yaye adusua na bedrum pempenso bi a yadru ne etoso adu mienu no na tifi asem no ose osom a eni awieye maboafo no aye krado omo ba beboa na afi adusua se ne esitie no ye de emu mpensem mu ede abremo baransa na no ma yenkutie enwom emfri yenuanom heavily Joseph Choral ewo Kumase na afi ewia ye de adusua no pomponso no ede abremo. Eja sa sidajo, eja sa yijo, eja fanta na sida, abodi fata uda mekanya waye, chirama, nababo udino samani, mekanya waye, chirama, nababo udino samani. Eja sidajo, eja sa yijo, eja fata na sida, abodi fata una mekanya waye, chirama, na mambo udino samrani, mekanya waye, chirama, na mambo udino samrani. Oh yeah, oh yeah, go mekanya waye, chirama, namabo udino samrani, mekanya waye, chirama, namabo udino samrani. Oh yeah, oh yeah, go mekanya waye, chirama, namabo udino samrani, mekanya waye, chirama, namabo udino samrani. Esewo, Kokro, mekanya waye, chirama, namabo udino samrani, mekanya waye, chirama, namabo udino
samrani Esewo Okroko mekanya waye Achirama Namambo Udino samrani Mekanya waye Achirama Namambo Udino samrani Okroko mekanya waye Achirama Namambo Udino samrani Mekanya waye Achirama Namambo Udino samrani Esewo Okroko mekanya waye Achirama Namambo Udino samrani Mekanya waye Achirama Namambo Udino samrani Yebeda Henry Joseph Kura omowo ampeyo kumase ase wo enwumhwahwam a omode edi edisiane animu amaye onyankopon enhiramo ende na mamensamfa asidapesi enso emfamba wo mu a omobo yechidoma de biara da edisa adisuan pensempense mu ade bremu Trebian TV Ghana ye dwumaku a omafa TV adwuma de atom so a de biara da yesa adwuma ya omofa no omso omode kowiase afana nya ade maye so wo hwe na wo mwa bia bebo atire bi na ye dom no ma na beto ye mfoni nani fa na ofra obi bejo so kakra bia no fa bo atire bi na mesaye so ma won so chefa o de boa ama onyankopon asam no atren no sana Hope TV Ghana nso omoboa efasa adwuma die di kowiase afana nyara so wo hwe ye na se wo mwa bia bebo Hope TV a pacho fa na frɛ omo number nso bebu ye mfoni nani obi bejo so na kakra bia obetimi no Fabua Hope TV Ghana sana Hans TV nso ewo brekum afena TV abakra nso mo fasa edwumadie yi edikowiase afana nyinara wo mo bia apese ode boa Hans TV da besto omo nso number ebeba begu mfoni na nifa na frɛ obi ebeje so na ebia na won so chefa a won so oboa anyankopon adwuma no ma asempa no atimi atre akowiase afana enyina eno no emedwie ni saade ade na medimani ebehwe fidie mu hase na afi abusiafo a omo abeka ho wa ha omo bebo amade mpense mu di abrem no yede abrem medium somfo Bismarck Mensa ende yewo adom
me wo Pastor Jojo Boni eka me ho ewa hase Pastor Jojo Yamwakaba. That's it. Great, that's say and there transfer from Pastor Jojo and formerly no na landing Ghana yes of opinion no se sia de oko conference jaye ba ya sa ko chinaba say omra na omeboaye was adwumade di Pastor Yamwakaba. That was it. Great say ye transfer from wetimi aba me ko manima Union Ransford oheneba sapon na eka me ho wa say no Rans Yamwakaba. Great Ransom so and say we can team no ho or born or boy juma pa enti ye da send and share tons after waba na me ko manimu elder Dr. Alex Collins Alfonso na eti hodon dog de biara da mu no ye ne ye say juma de dog e mo akwaba Yeah, yeah. great da say so ye tons after watimi aba na fe me ko eto no a Unia Samuel Ababi so energy at one on opening Samuel Yamwakaba. Yeah. Get me that say yet on Safra what me Abba. I was 4 months so yeah, the acid piece in a day, Mamma said the Birada, Moni a yes, addition. A Catuania, baby, I will be an Elder Collins and Mompire MIA. Yame Mamma Mompaye. Yera yes, your dawase, saw the Abishia Sibisia Honsam. Your GD Senyansa nim different chain, tears Rosa Fabedum ye. My abutre ene a coma, Sawasam by in Chenes, you two and a more, your DB two son a mono. The Dawasi, if it's a bisa way or Doba Sudemo. Amen. Amen. Great, you share young addition na ya bedru addition etoso to me no. Okwasem say addition na aye kama pa the whole of sakote nyinara no. Na ye share Psalms anase enyum egoma no na onyankopon adum ntin kakra adusia no eba no awieye aka adusia ba akopɛ na bosomi miensa no ye de akota ni nyina aba na awieye na enne wo hwɛ adusia na adusia bi a sonko atifi asem no ɔse ɔsom a enni awieye na say worship that never ends no kwasem ne se wo hwɛ de onyankopon ayama ye nsu ahunu a ye wo onyankopon mu na afei hwɛ onyankopon so no tumi a ɔwɔ odanadi wona ya brabo mu a ne ye bɛka ne se ye ne odwontofo no bɛ ya adwene ya bisa ye ho se adie bɛn ene ye nye emfa nhye onyankopon ana mu wo hwɛ so pa ene bambo a de biara ɔde maye na ya nu yi a bɛka se ye de yakoma ene ya brabo nyina ebeyi onyankopon aye eno na ye ba behwe saa ayiyi we na adusia ne se eni awie no okwan ben so ne be fa so na atimi ayi onyankopon aye na ye motivation de ne be hye nkran ama de biara yakoso ne atimi ayi onyankopon aye na ye yi onyankopon aye krampo na eho atrapoye no eti say ye ba sori nko an na ye onyankopon ye yi na ye tondwum ne tietia mu nko an na ye yi onyankopon aye ana bibi wo ho aye wo se ye kire say ye yi onyankopon aye Psalms no anasa nwum to no ba abeboa ye ama ye hu saa atrapoye nyina nti ye mfambra ye na wie ye no na yetimi asua adusia kese pa edi afrim ye nka abosam no ye fa afri Psalm 104 verse 3 say same wa ye kradwa ye nhwe Psalm 104 verse 3 no de ka etre ewa hase Odofunu uma yentie onyame asem Psalm 104 verse 33 Asi metiasi yi metu dwom mama awurade mi wo hoyi metu ayeyiye dwom mama mi nyankopon amen amen wait intino wo share the whole of Psalm 104 no nyina na utimi se eye anwensem bia na odwomtofo no oto na ode bo onyankopon tumi a ode bo ade enyina no ode bo no tofa ohwe nti wo kenkan mu from 1 no 2 ni nyina ede ko na oka onyankopon ne tumi a ode bo ade edaba akode oboye de etosumienu de oboye okenkan saa na afi nti ode kopimba bia ya kan na chese o chese we nyina no na chese ohwe de onyankopon tumi sitia na chese ayeyia na wo se oyede okosoara oyi onyankopon aye na oto no honyom ye be wura adusuan mu nka bosema ye di wura adusuan mu but first of all no ye di kan hwe na ye di kan no na ode ma ye no se momma mo nsa so nkyere kronkrombia ene ye di kan ehwe ye hwe no Psalm
134. Psalm 134 no eka asembi ewo honomo. Psalm 134 verse 1 to 3 no say opening same say why a crowd am yenhwe asema Psalm 134 verse 1 to 3 eka ma yentie onyame asem ose hwe mu awurade nko a mu a mugina awurade fie anajo mu nhyira awurade mu mima mu nsaso nkyere kronkron bia ho na mu nhyira awurade awurade a oyo osoro ni asase no mfiri Zion nhyiramu amen yeah timame ko dog so sa samsi mfoni be ni twakere yen wa hase many abes mark meta say so Psalm 134 or ka about the ekoso ewo nyankopon sorofie our church said the emphasis of our worship no say at the core of it na ye say ye onyame aye ye praise God now this lesson toward last week dear no so one say the edition almost we are bringing it to the end but the whole book of Psalms no recite Israel or more history how onyankopon the odi omafa mra omo kire omo na onyankopon aba no wagye omo and as some much say we shall recount all this dear na what the bedo onyankopon ase naturally it gets you to a state bia your whole being ebe filled with say opese wo yi onyankopon aye. That's right. Yenya very practical example yam fa say when you asem ye de wako court you really evidence ni nyina no we guilty by law no abs here do kotum bia many years na ye pronounce judgment na authority bi ebia ohino wo krom ho president ho no aba o say e wom say sa de waye sa nema we nyina senke ye do kotum but me gina me tumi so ejew wom say immediately no e de anije bi be hye wakoma mu and as some ka say so hwe de onyankopon ayeye e free so boy ye ebedru say how was ye ekura ye bedru samri as the people of Israel as a church individual one kasa hwe wa brabo mu a the only way beba ne say e de anije bebo akoma mu enti so wura onyankopon asori free na okosum nyame a worship no there are different aspects but and they all emphasize and say there must be an element of praises fi say wo kwa wo de asede koma nyame wo hwe de nyam kopon de ayama ona wo ho pepro kra na say wo bedru hontem na de aseda ama onyankopon enti Psalm 134 is all about say ye yi onyankopon aye e wona sorry fi yo me da say say dog why no sa de ama yenko yanimu na fe yenhwe ne ediso no nso no o say yanto enyom sing to the Lord a new song monto enyom foforo ma ewrade eno so yanhwe Psalm 33 no yanhwe Psalm 33 no verse 3 no adafunu mama yentie onyame asem Psalm 33 verse 3 monto dwon foforo ma no mommo sankuo yie nka ene hu great Sarah na wohwe Psalm 40 verse 3 no so ose waje enyum foforo ahye ma no ukọ Psalm 96 verse 1 no so ose monto enyum foforo ni nyina ya monto enyum foforo pasa ma me mra so na mbisa butai ben na di sa monto enyum foforo yi na ye ka se to enyum foforo ase na Psalms no e kire ye no na enyum ben na opese yeto enyum a Psalm no anase wohwe de ochosa asam opese yeto enyum foforo na say wo experience won say yesum nyame every day no me nye static de bia nyame be mama ko me mpaso amesore no new experience. That's right. Me nam kwan so kaka abeye Sabbath school new experience nanka car bi me hu accident oyi mi free mu new experience enti new experience na enye te say miracle bi esi ma brabo mu one time no it is a reality me but every day no a new experience me recognize say nyame a wo soro no ono no boy ho ban ono no hwe so ono no maye aduani die ono no maye den yetimi ba na ni ye bompa enso den otie ye woni nyame wo relationship every day with God
is a new experience. Into your a new song. It is a new song. I say to you the emphasis say Psalms full of I say nyuma no moto. Into nyuma to ono. There be I to enyum na just say dada. But the ma enyum ne yefoforo no say me hwe de Awurade ayama me a. Me too great is thy faithfulness. Me too no in a different way because no faithfulness no the ma me no. E different from the ode ama me. A song you sing but the same song but it's new in my heart because of the Awurade me every day. Great, wonderful. Pastor me da se pa. There's a be they can't sing a new song and I say the be say okochana na wa kuchira nyom foforo no aba. Wa ma ye say experience and it is true because so wo hwe de Nyankopon dem ye maya de bia obeto nyom foforo. De bia enyom na wo to no enyom a de bia wo to be experience na ma feelings a wo de to no different. Great. It is person ma me fa ba kon kan. Me call Hebrew mu ekwa research akra and I'm who say word ba could be about the news or see niva ni chere say becoming suitable beautiful enti na de me hu o mo say yen nyina ye duty ye sepe say de bia no ye be den ye be honor ni ya glorify the righteousness of God every day no just as say wo de bia nka wo hwe wo ho no na nka bibi betimi ato wo but de bia no I'm recognizing nyame na ni onyam de nyame ayama me inti 19s bia me hu wo na 19s bia me sua me hu about psalmist ne kan meka mu ba emiensa po say yi nyame aye rejoice in the Lord praise the Lord with the harp sing unto him the psaltery a repetition sa text ye wo aye ni nyina wo mu a oka sing to him a new song. Into wo tonum no and I said they do Isaiah 42:10 so because on social media say sing unto Jehovah a new song. Into the same repetition and but say wo besum nyame no wa recognize say ono no ye there adinti na de bia wonto num foforo Awurade fa num foforo e hema no na mi hu se wo ye den wo da so ka me ho wa do ye no e dos. Amen. Great. Me da say pastor why are there pass why no doko sa e de amaye. Ma mento aso e na fe yenhwe there's another important thing we have say oh we Awurade hwan na obesue wontuma dan mu. I think say there's another inspirational and name atrapo bia psalmist no eyimaye so ken cancer 15 a ye won krofo bia omo betina onyankopɔ tabernacle anase ne ntuma dan ne mu psalmist no ede nnwomtro ne anwensem kwa so eyi sa atrapoye no ede kyerɛ ma yɛnkɔ Psalm 15 verse 1 to 5 yɛnhwɛ sɛ ne ɔka no ɛwɔ hɔ no Psalm 15 verse 1 to 5 yɛnhwɛ asɛm ɛwɔ hɔ adafunu ma yɛntie onyame asɛm Awurade hwan na ɔbɛsue wo ntuma dan mu why na obetena wo bepo kronkron so yes die onanti pepepe na odi asentrene na oka na kuma mu nokure onfa ne tachrema inni insekru na onye ne yonko boni na omo ne mfefo ahohora ono ara nani so obu onipa huhuo animtia na odi won a wosuro Awurade no ni oka amaninya ntam a on sachira on fani sika mma nyi insihu na onye die odibim hu adamudie okay die oye yeinu rihihim arada amen yemba ba mu kakrasame wona wokan ye yenhwe enti asebe na opese yenya efa wo mo a wo mo betena onyankopon ntomadan no Inya Bismarck adase anya tifon se da munyina ase se ya asotie pa tie akenkan sem na nyame beka nyina abesa ya repetition ebi se ya hwe se nyame ntumadan mu ekura no pa kire sen obi a waye ready pa se opese okọ osoro no wa ma some criteria bi a o se sa criteria no ye nyina ye follow in intine adisuano akenkan sem no eboboso amia tin pefe se meni omienu sie pese ye ko na se yetena onyankopon entumada ne mu bidie a ene ye wose ye obi a ye be de ye be nanti pepepe e kwa be so ne ye fa so ananti pepepe se ye di onyankopon asem etoto ya brabo ho ahwe ehun se nia ye bia no
ɛsɔ onyankopɔn ani anaasɛ ɛnsɔ onyankopɔn ani nti sɛ ɛnsɔ onyankopɔn ani di a na ne ɛwɔ sɛ yɛgya na akɔyɛ opposite way afei so wɔsa ɛmiɛ te asɛ sɛ nea na ɔnakoma mu no ɔka no korɛ ɛnyɛ sɛ me nua enti nea wayɛ no sɛ ɛnyɛ koraa na menka bi ma no ɛba saa na wokyia nyankopɔn anim no deɛ wahu sɛ wodi ne korɛ nea ɛda no ɛwɔ sɛ wode toɔ ɛmfa ho ne sɛ wo nua anaasɛ wo papa anaasɛ wo maame because atemmuo no ɔse ɛyɛ ankorankorɛ afei nso ɔmeɛ te aseɛ pefe sɛ ɛnyɛ obi a ne tɛkyerɛma no ɔmfa nka nsekurosɛm ebia na moahyia mu asɛ nuanom ananamfoɔ but kasa bi a epiepie mu hɔ no wo a woyɛ wɔ kristoni a wopɛ sɛ daakye biara no wotena onyankopɔn ntomadan no bie no ɛnyɛ kasa biara na wobɛtumi aka na sɛ nneɛma nso ɛntwa yie ne sɛ wo nso gyina hɔ a ɛwɔ sɛ wo nso mu ɔmo hu sɛ nea ɔmo ɛka no ɔmo ɛnhwɛ yie bi sɛ ebia wanka bi bɛte yɛba ne yɛka yɛ nyinaa afra as far as yɛ wogyina hɔ no ɛbɛtumi aka wo nso afra bi nti wɔ sɛ yɛn nso yɛ ɛhu saa yie afei nso ɔmeyɛ te aseɛ pefe sɛ saa nipa no wɔn sosɔ nneɛma a ɛnyɛ ho ebia no obi ka asɛm bi anim ti asɛm na wo sɛ wo nso gyegye ho wonka ho a yi ho firim ma nsosɔ so nti saa yɛbu bim no a yɛbɛbu na sɛ yɛbu fɔ no a yɛbɛbu mu nyinaa mu nso afra afei saa nipa korɔ no a nso no ɔhu ne nua mmɔbɔ ɛno nti sɛ ne nua ho kyerɛ no na sɛ wɔma ne sika a na sɛ wɔma ne biribi a ɛnyɛ afei na wɔde nsi ho pupuo bi ɛsaa bɛto so ɛfisɛ wɔde wo ho bɛsi ɔno nso anaa mu sɛ sɛ nka yɛ me na obi boa me na obi de saa ɛto me so a ebi anka m'ani nye ho nti saa nipa nso pɛ sɛ wotena onyankopɔn ntomadan mu no ɔsɛ saa criteria si yɛ nneɛma bi a ɔsɛ wohwɛ yi na woanyɛ no opposite way sɛ woyɛ no opposite a na kyerɛ sɛ wonyɛ ready sɛ wopɛ sɛ wotena onyankopɔn ntomadan mu meda ase paa abusuafoɔ sɛneɛ na ɔpani ɛka no sɛ wopɛ sɛ wotena onyankopɔn kronkronbea no ase no ntomadan mu a ɛsu bi wɔ hɔ ɛwɔ sɛ woda no adi saa ɛsu no ɛna sɛ wokenkan Psalms na yɛkan na Psalm 15 verse 1 to 5 na ɔda saa ɛsu no nyinaa adi ndi adanse ekrumu ntwitwa onua nanti na femfa basabasa ye emba na ntetene mu ka no korefiri wakoma mu sansem ni nyinaa ye onipa usu ederedi a ekyere se opese wotena onyankopon entuma edan mu great ye hwe osom ye hwe sene bi yesom ye betimi akoso na yasom onyankopon eni awieye na osom no etoda bi ase na medi kan kae no sa wokin kan Psalm 96 no kwasem se wa listi osom eniema eka ho ema osom eye osom but atrapoye miensa bi wo hɔ a eno no yenta enhuni ye because most times no yadwen eye se osom no ye se waba asore na ye praise nyankopon ana se ye de tithe de ba na ye di osom asore so nhyehyeye ye montena se kwafo ntonyon singing band fo ntonyon na ye dress fefefe na ba asore no na ebi wo hɔ a honhom timi kan obi na wa start kasa da ye fi se eno ne osom but so hwɛ Psalm 96 a ye hwɛ Psalm 96 ne ye nka 2 3 and 10 no atrapoye bi wo hɔ a mepɛ se ye hwɛ eno nso ne other aspect of osom no se ne esi etie nti kan Psalm 96 na kan from 2 no 3 and 10 yenhwe atrapoya ewo ho adafo no mama yenti onyame asem Psalm 96 verse 2 3 and 10 no monto dwom ma awurade munsira ne din monka ne nkwagye infrida a okom verse 3 no monka na nimonyam amanaman mu na wanwade aman nyinaa mu afei 10 no monka amanaman mu sɛ awurade di hene na wiase tim hɔ a ɛrenhinhim na obedi aman so tenene mu amen great runs ma membra so atrapoye ben na Psalm 96 ode ma ye efa osom na mo se ben fo na etifo nyinam na making kan ya na ma me hu nyoma ba ko mienu miensa bi a se ye ba pa se be sum nyame na ya ndan no adi a na me gidi se som no ya ma sum nyankopon if you say working kan se de ya kan ya fi beti ba ko no ekon miensa no me hu se didi kan se ye ba ye de adwom hye akoma mu na eba enti nya ha na ba ba fa adwom no aba wo frifie eba asori no
wonim de nyame ayama nti a wo ba besom no it say ye kotworo nso hwe wonim de wo prepare nti na wo kwa kotworo eni nti wo ba besum nyame a adesore me hu say wo firi fie ba no wo de anigye no na firi wo fie ba besum enyankopon na bi ono wo ba besum nyankopon wonim de wo ba be ye de wo ni say wo ba be praise ni name if you say wonim de to na watwini mu a wo kai nti a wo ba besum no eno na wo ba pemu aka mama foforo so hu say nyankopon no oye nyankopon oso na afi wo ba no na afi wo be kirem de nyankopon ayama wo be ka the goodness and the greatness no say na no ka me ka me bogata bi atanyame nko a ka me pa ko hwem no nyankopon adum sinti mankotum eno enti na wa ba wo ba besum nyankopon na the chance say wo ba so wo de ayeye de so ebebre nyankopon you bring gifts to God nyankopon me ati say o hia yesika nemum ye de no che de nyankopon ye ma ye ni so aso de nyankopon ayama ye na de chance kwa ne say ye kenkan eti miensa no ene eti du na o si ye declare the glory among nations. That's right. They say enya ye nko aye nchen ne say ye ka ye say de kwa bonten na ka kira afoforo nso no hu nyankopon na ni onyam ni say nyankopon ekoso etena se da no say ye ka na afoforo so ehu no mu benya echefa wo nyankopon na ye yesum enti say ye ba so dem ha na de bia ye ti akonya yi so a na mi say ye nsum nyankopon no say ti edu no sa ka say he shall judge the people righteously enti ye Christopher ye gi nyankopon adi no say ye de say say eti asese ya na montuo ye kọ ye ba nyina nyankopon ani wo yeso a o hwe ye besum no nsi de a ne ye gi atum si nyankopon eba bebu ya tentrene nti se okay ye ka dusia na edi kan ho asem na de anko same kan ye na o si nyankopon obetena nyankopon fie no ese wo ye obi a uka no kra from akoma mu ani nti se obesum nyankopon na wo nka no kra na se adusia ye ka wo se osum na osum nyankopon no ewie peye se wo ye obi a wodi nse kra adusia me hu se osum na de bia wo hyepe na wa ba betena nyame na ase no ewie peye nti se nyoma ketintiti ye nyoma ye nyina ye nhye no se ye ba besum nyankopon no kra mu ne ebese ye tena nyankopon fie ne konkron bia dia ese ne ye yifu na fe ye ka nyankopon asem no e kire afoforo yo me da se yeah pastor poni pitman na me pesa me can be can the runs why the power can come the me who lesson mu so say say ye see aba awurade anim so ne ye besom na say the waka no say yakoma mu ye tini nyame yo oye konokono enti ye ba nyame mu a because lesson ni ma ye hu say because of the nyame ayama ese ni giye bi nso enke baye mu ba me de ya me hu ni say bibia me call asori enrei amie who say ye tonwomo a na nipa ni bi we dey wo hwe omanimu a omode te ho na one ono a on participate in congregational singing enti ono nso a ye kase ye nsori kra ni nyina ho a ayete se waha no wo hwe ni bibia ne chese edem o ye ni se blessing se wo banyame animu a ye motivated ma wani nye ma hu se wo banyame bia o ye kese o ye konkon anim enso eto bibia na ayete se e spectator sports wakotena ho na mo amo ho no kwafo na mo nyamere singing bavo mo nyamere edu preacher no so a preaching na mewe well me empa because me am de me ho ba se me be som no esom be empa na obesum nyame wo betina nyame fie ti se wako stadium wo ko Chelsea ni West Ham anasa wo ba be so obo ade de wa ya ma wo enti se mabanyame ani ni kwan so obi ka kire me se me nua sore na to nwum ni bi was enya wo so ho ne eyese worship no inyamesom no efiri wakoma no okay efiri de unyame ayama wo yes Madam was but you should say more practical and more realistically we living in a system where no person say make say stress you be a middle name like obia stress like obia kwamani sometimes so what you now your discussion say the NFM but if you put yourself in nipana waba sorry na said or software you kura bia na adwene da how can we help in that direction because those people obesha no na enyo no bibia tata no what it honom na or yes no motivation in you is there anything you betimi aye in that direction to ginger the person to make the person understand as a futu ben ene wo ho de massa enkrofo no yeah menua am say eno na yenua hands abobo runs abobo bebre so say wo be somo a say preparation we are prepared and san waba on say
sani oka stress no yenyina ye komu bad intino osofo team gina ha obi osofo program crowd no e face no what the toto de ho a wo de no nkoba bia apart from wo de no apart from stress osofo go through no other church members stress wo no so but preparation no e de anwum foforo bi hye wo mu wo ho ansa na obeba no so tena se na reflect ba bi onyame de wo free de wo bedura wo bon se natural no instantly no na anije bi e ba wo mu problem no call you problem no call problem da so ho but because of the preparation inti wo ba nyame fia wo de sanije na eba it is very important say ansa na beba na ahosisi a ye be ye ansa na aba onyankopon fie no very important. Okay. Psalm 97 no unkanka iti eduna or say you who love the Lord hate evil. He preserves the soul of his saints. Inti say the other can. Debia tete ni there. You say debia or hodo. But say oh Benjamin, you acknowledge say you're going to a higher power. That's right. And inti say oh ban what there. Now say that join. So go bet me say ka woma. Nam say won tim na dey bring yakopon. Na say what dey ba na say ba join ho there. And they say ka wan fa ba iti. What dey ba no won say yakopon aye bibia ma. And inti na me dey ba dan no na me dan na. Ya ka ni nyina obeya ba. Nko ani je na ye dey ba besum yakopon. Great. Pastor Meba so mami tie sa. Kakra me dey ka ho. And say answer ye nyina no obia e woni dey a woni mood. Enti say bia wonso wa ha na wa sport obi. E say nipa no enka obi a wo ba sori fie pa na ye nyina ni agi na onu nko aye musun se die. Be say bibi pusu na so e kone nchen. Ye say wo kone nchen at least ebi akasa bi ebe free wonu aba no ebetuma ma ne yire fi eniema because nsemi a ye kan bia ebi abetumi aka akere no na ono so a motivate no ama nani aba no so thank anyame tumi bi kese yase na ade na meteti me hu great pastor ma membra you Bismarck ebze topic na ye kan wasem very important because me so the medical one say mommy en kai say God is the creator and ye creatures and ye sia something kind of saying kota nyina o kan ba de esum inti God expects if I'm right to say God no or expect say ye ni creatures no ye be den ye be som no sa inti se minim se nyame and o ye obo ade and o abo me se me som no a se me ba nanimu a ade inti na me ma me haw e hye me so a se me ba mintimi en shifte madwen hu so obo ade no na maba betina nanim enti empire bo ne ye bo a bible ma meti ase se if our earthly father knows how to give good gift how much more our heavenly father it is my baba betina obo ade nanim a na me busa ni se osu busa ni broda obema de scorpion enti obema good gift enti me sum no empire bo ne ye bo a enyum na ye to a kanetete no kai say Israel no muniki omunime nyame was everything to them and untina worship was very central to be omuye bia de ntina omu see you can say tomato brofo no na sanctuary because central ntina wo hwe say the omu see sanctuary even in the midst of them because God wants them to know say make am ho say ye stress say ye pressure say ye bosumi misika ansome say ye de pon sorry ade mekwa ko feesi no say wo nyame animu a me zuro fa bibia ma no na som no de aka no obeye ma excellent I mean ka say obi anka ne sua hu I know say obi a wo sua hu o de no to nyankopon so a nyankopon na nka na enkoyie kura na nso sa hotoso no enkunimdie ba na wie ye ba emse mremba mu ma ye obi antimi nka ne sua hu wa ha enti abusiafo wo tie ya na ebia na won so bibi hye wo so sa se ne aboafo na ka wo ba nyankopon ni hu se ono na ade na hye wo so no so sen no enti there is no you say we worried cry yan trust na fi yan hwe adisua no na edi awie na mfa mbra nanim so wo hwe adisua na edi na wie ya hasensu adisua bia no kwasem si yan hwe ne ye fa ebre bi wo ho a nyankopon ankasa na ye dia wa hye se nka ye mfa mbra no ye ni ye bi nti krampo no nyankopon ka chese na ni njem which is very very Psalms no or Psalm 46 to 8 57 to 23 by Yahweh 51 16 to 19 Psalm 51 16 to 19 Yahweh se ne nyankopon Psalm lyrics no ensema e ka no
Pamcho mama yenti onyame asem. Psalm 51 16 to 19. Na wompe aforebo anka mebo ohye afodie nso wani. Nyankopon afodie ni honhom a abubuo. Onyankopon akoma abubuo na apeche na orempo. Manu enye wo fese ube ye Zion ye to Jerusalem afasu 19 etwato no eno na obepe tenene afodie ohye afodie ni afodie mu eno na odi anantwini beko aforibotia eso. Amen. Amen. Say, for you do not desire sacrifice, or else I will give it. You do not delight in burnt offering. The sacrifice of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart. These, O God, you will not despise. Do good in your good pleasure into Zion. Build the walls of Jerusalem. Then you shall be pleased with the sacrifice of righteousness, with burnt offering and whole burnt offering. Then they shall offer bulls on your altar. Amen. Amen. So we share other Psalms now on Psalm 40, 6 to 8. Now just Psalm 15 to 7 to 3. Including Psalms here, who say Israel for no offerings na nyankopon ono akasa share omo Exodus chapter 20 verse 24 no, or they show omo say omo yeni na nyankopon seems not to be pleased because no omo neglect bibi. Yeah. At what point a Christopher you drew that stage where onyankopon ti sem fanse taifa ye di ba nyankopon se mo taifa mo mfanko ba bi crowd dey say nwan amode bre me nyam na me boye we amode bre say ye me amedia. That just ultimately said Nyame wasn't pleased with what they were offering at a point in time in our Christian life. And so many dra now if you are there crumpo and Nyame ashe say ye di ba crumpo na ninje. Okay. And your rituals. Okay. My dog Pastor summarize many of us, Mike. Addition is very powerful. That's right. One said, so one you careful, but you said question will be say contrary to the Adiciano share saying Adiciano share saying yan sumo yankopon. And now part of your sum yankopon worship no send ye runs from Kayan, say a day gift, your day offering, a bow yankopon him. Now the intine bedroom baby, not the same a ye part of it and about when yankopon bepo. That's right. Nyame som enye showbiz. Yes. And a pastor can it's not just about the rituals. That's right. When yankopon per se nyame som no, ye very practical. And it's also John 4:23 and 24 or say emre dru say when yankopon po mo be som no e wo no kremu ene honhom mo. The problem that was happening ewo Israel emra na omode offering akese ekọ yankopon anim ne say so kind verse Psalm 51 verse 18 now or say do good in your good pleasure to Zion. That's right. Zion no your mo mukrum omo unuanu mo a oni omoteno and I say build the walls of Jerusalem. Yes. There was some near bia na it was glaring say eno na esem omoye unia nenete no unia no call how mu unia onenete esun ahye no ma wo sori wo keka unia no ho nsem wo bre unia na ase wo the people around you know they don't sense any form of atenka and I say righteousness be from who. Oh sorry, Drew Memenda and I say now why you what can when him address a pumping now dikai would do sick ba when Yanko Ponson and in your son man when Yanko Pon sorry die ne was a boo boo or pen or what you bet him dear one yes man but we are more interested about the Yabewaha. Sorry, so what bania boarding opinion word the sika we abani nyina ya ka emi amount na wonam na wo jinchia. That's right. That is not Christianity. That's right. When Yankopon person ne mahu say o pese ye som no wo honhom mu ene no kremu enti odofo wutie adusua nyame de maye na otwe se onyame pese ye som no o se de nyame aya maye no se ye dwen ho abri nyina se som ene praises na se ye de manyankopon nanso onyankopon pese ye ye no wo no kremu onyankopon pese ansa na wode achade bebre no make sure say nipa ne omotifie wo yire no mo ma
wabusuafo omo ne ye adwuma make sure say you are doing good to them. Make sure say omo sense the joy of being a Christian from you. And sana wabo nyankopon anima be showbiz. If you say nyame som no enye showbiz. Say na so for kind enye rituals. Great. Me that say dog. Me news pastor work crowd the better. What can you broken a contract where a speaking out and I say me who say standing out. Yeah. A broken and a contract said Dr. Collins kind. Yes. And he said me benye me and him na makoma. Once what kind lot of injustice I walk nyamia som yenye niema practical wo weni tua say de wo ye unua no waka wo awufie na wo ba so no so a wo hye nipa wo ye wo hye da pa wo ye wicked wo unim de wo ye no wo di bone enso wa begina nyame asofie ye kan yi na wo kra na hallelujah bibia no pese na odi anim no address bibia wo pese ye te won kasa wo ho no nyame hwe wo enye de obeye show na obeye ne de obeke kan no ene kire se wo na wo ye the thing in here wo or say truth and in spirit. Great. Madam was say say abusiafo yen adusua no a say na ye de betwe aye de pa ye yemre no so aye be ye so say me makwan a maboafo no wo bebre a ombeka e wa but kakra ye o maka na ba bia oti biara no a wati yen bia no yese wo befa emu aba adusua ye dia bra no ose osom a eni awie no kwasem so hwe wa bra bomu na hwe ne nyankopon ayama wa ende wo ye wadwen se wo som nyankopon na yeye no eni awie ye eda sanse nyankopon ayi bebre ene de amaye maboafo na boa pa ntimi yie se adusua we die ape nyina akomaso yempie na efe yemfa nkobobra onyankopon enhira modasen ne ye de adusua toso du miensa no ene di kota ya wie ye krapo ye de ebebra mu ntise ne ene wo ye we sei no nso no sara na dasen den so be kan ho na ye ne wo enye na me say sisu ama sese ne first time wo hwe channel na ye so be subscribe na fe wo don san so mi adoma no sese ne be ya ye sa video ya de biara wonsa ebe kan bi onyankopon enhira wo ma ye nkata ene na ma Ransford enhira so emaye mo mpai sure jade fo ye ene na sie ne de emma eda wase so me hu kwan ya yemfa so ensombo ewade oma ya jensem ya tia koma me ho pe se de be ye adwuma tia ho den de fi nche fa dom ye na ma ye yeso ma ye beso ne so ma wo po ne mum de wo beso wani na wo pia wo be fa ye ene ya dofo ye dombo nso mu nyina akọ we ne empa ye wo Yesu dim ti amen. Amen.